Dina Asamoah I sleep in mama ba ko pe wo so no atia donko ne simujre mama ni ho ofu ne ho ofe pa won say na say eye aya anaso oye na bi abeto ye e wo Ghana ye nuaba wo so no eye Grace Boadu a woda eye Grace gift heba no a woda no wa hwere ne nkwa kakra na evangelist Dana Asamoah say wono de asem na nsa na beba wo be ka bi no wo pemu nchire mu ntie se am se ono so wo de ho adi generalist adwumani ma wo ye nti no no wo ye nhwehwemu kakra na hwehwemu wo ye nyina nes ne eba ya na se ne wo nya free mu no e kire se eye papa sofo ya frɛ no Bible no kwafo yi wo no kra ka ho bi na sister yi wa hwere ne nkwa sister yi se wo how a wadwane ato a wo sofo a wo se wo ye frɛ Bible no kwafo na che se Bible no wone mu nsam nyina papa ewom ne bone ewom no sister edi na asem brewa den na wotumi chi no wia 2 years wa chi na wia 2 years na Bible no kwafo wo sere wa braha wo kura se wo yere a wo yire problem kakra bi keke na aba no a wo se Bible se bibia ntimi ntete a wale fo nteji so owuo ene betete omuntem wo de said wa ma Grace eto kakra na ne pons ene ne nes kakra na wa ye no what their dad ma on na twempra for good 2 years evangelist Dina Asamoah wo susu se nyankopon pa na etwe eye Grace Boadu ene Bible no kwafo aso na ebusuafo eye Grace Boadu ebusuafo ne omude Bible no kwafo no kura yusa wo e wo so mude ne giramra kwan no pa e wo so mude ne giramra kwan so because wonu wanja hwani ya wo musu menja no hwani wono ka obi ena Grace sabre wawo owo ya sabi adwamambon so etechire yenko Dina ho yama me Dina ho enko tie ensem owo maye ya ba unchansa boa no a o sa ne na awe na ja wo yire ama yire te ho se misunderstanding bi na yire no wa modu yakora yawdie kekere ebe kunti mo ma no so a motete saa no munyai emma no a muni nyame nkrofo sia muni nso a wayere wo binti wona wo form ena ade form no ko no bo maden se wo be menyamisuro aye okandifo wo ye nyame nipa so a menyamisuro enye okandifo ebinum nyame nkrofo binum ye opportunities unsa asem ni ba ye nyina menka bi na me ya analysis onyame nipa ya obi aba wo nchen a wabeka ne situation one natimi atena se atwempra emfie mienu atwempra Bible so obi hunu obema wo beja wo nanu wagja wo nti nka akoye ne ho ade mpra na mo twenti na mo ama bonsam akonwa wo mo mfimfin nti de na abaye a ori betu bonsam ede na abaye de aboa no de abusuafo de ya onu kora de yesa papa she onyame nipa de fa ho si wo ye mawurade ne wani mu mra nyam Kristo soma ya konkunu yo eye tenene na onyame won hwehwe nipa nim no de ne power ma wo bia ena bonsam oboa wakono na ajeje wo so hwe body no ena sister no so opon ni nurse nyina chi no na nadwene mu omre kakra because onim Bible ka the moment ono no yes one na ko dimirika bedwane agene kra nkwa ono aso ka ho no awuo ye nyina ye dabusuan kontonchim nti wo dabusuan kontonchim a o ma wani da ho o ma wani eda ho ya see fun easy uye nyame nipa umu ani da ho eno ame baby a me frɛ no senke ne no me anam ka che me driver se akora we ya akora na ho odin ni sa nti oba me mane me da me fie ha me driver no kura me ntra front because me da pa o me kasa ma mi mi nti bebo wa o me kasa me pewo nsumani nye ho nti me da kire me ntra front da isa me ya mi twi asofo binu moma ye ni na ho nonko na anim tonso ba ho konkran so ma
ada na wo buttons so on fan ko gina ayi lolo kwam wo buttons na honhom na wura wo na office o powerful ya fa ko gina lolo kwam ka ne won konkon nyina ka be bom amamu awu no wa ni nyankopon nante no kurem obi a wodi nyame nante no kurem wase bra ne ba na dusa no kura sorefo be sore agya ne honhom ni no kurem also the Bible no kwafo so won ka no kure unni no kure ma hu ni no kure ma nyankopon ka ni sisa ne ntwempena mfie mienu watimi abegina ho so kafe na no yire nyame ntawantawa na wo Bible na wo se ye no kwafo no so wo se bibi betete mu aware mu agi wuo ene adwaman onse wa contract late wo a contract late wo what condolate you condolate yourself dinokrama ho will be a dinokrama. Yes, destroy discredited yourself. Condistraction. Adafunu Kristo sum ya brabo anopa me pese obom paye se onyame ma woni ne nante se de no wane ne nante wo si ni panyina urade pepa won nanso no wade onyadom. Genesis chapter 6 verse 8 wo si urade kai Noah woni breast e kai Noah mani nyadom wonim de di favor eba divine favor eye no kredie ohu ofesa dia wunye obi adi no kre wunya kunu wo konditrasin drate ohu munyina munim dia meka konditratis yourself sai me de brade de me ba se me mejo wo kokuna na akoje no oni na bodwaman adwaman amu adwaman mu mfie mienu na misiro wo mu a wonya saada onipa no kwafo wo ye babro no kwafo pa onim babro no edana no keke na Ghana fo Kristofo binim so adwene mu oha enti na no wo ka no kura na omo dwawo na menye dwawo bedwame babro no kwafo pa na wotim no oba atwempena mfie mienu na obetima daada nyame ohudi nyame ayew so ahudi nyame wayew onyame wo manipa bransa contradiction. Sister be a baba still I can't pronounce this word. I can't take that. I take mine this dictionary. The pastor contradicting himself. Ya ne dru brebi e free say ye bunyame. Eno na o kan a year Proverbs chapter 3 fafiri 1 na kosi 7. A Christopher bebrefrisi ni nyansa funa urade onyame nipa wo se ba wo de babro no kwafo nso wonka no kore sister yi wa maniem ene wa bepie wo so enti wo wa maniem na wa bepie wo so no ene na edin na da wo so ni nti ma sister ni hu so wo ye nyame nipa ye ma me dan na Asamoah say ye footwo say ye den yo ya Asamoah sister yi wo idie onya rest you ati said that ye besie na me ekwentwa akopie mu ho akopɛ ne ɔwɔ de ma ye ekwentwa na mbeso akra